Ago. Mema wako abade ba Tete Wɔ Bi Ka dwumadi so. Medin de Jimmy Hanks. Yasanya hye biu. Yerebeto ayen akenkan ne so. Eye Guasohantan. Na so ansa na yebefi ase no. Mede aseda kese pa ma Bureau of Ghana Languages. Se won ama me ho kwan a me no rekan wo humei. Efe me da cdfi.net ase. Se won aboa me na me de dwumadi yerebrɛw. cdfi.net ya bɛɛfo bia wodi gwa sa wo pesa wo to ade a tena wo fi tena wo office dwudwo ho na kɔ cdfi.net e wo phone ne so wo laptop ne so cdfi.net ko pensen nema na ewo ho no mu na to ne wo pe bia won so pesa wodi gwa tena wo fi na dwudwo ho twa wo ne ma ne mfonini na fa kogu cdfi.net wo nye wo kapre wo nye wo simple cdfi.net won ha beto no be frɛ woni wadi nsawo so. Me chia ma mu hwedwumadi nyina me sanse da mase. Yo, yemfi ase Guasohantan ofan to so anan ahwede edikan. Bronya no mu osebo nsunya kohia akyere ayefro krabehwe bi. Nipa fi asante nkran ne amanhoro so bae maye se wodwura de bi. Nsa ne aduan bu so ma obiara nya ne awope. Achade a osebo nsu di nani to so no amase ne awohwe kwan no. Ode ne yiri aba ne fi wo nkran. Wahu se waaye Guasohantan ama ayefrohia no ayeka. Nanso arehosem ne se ni huhu no entete wo nani sunwie. Osebo nsu apon adwuma abafie anwumre bi. Ote asaso ene ne yiri redi nkomo. Wode nkonwa foforo a eti apɔw ahyehye odan no mu. Radio guso. Osebo nsu etu bi a norenom. Achire. Na eden de wa mafie ntem. Osebo nsu. Osori kobre radio no ase. Meko okolebu kosra yen yonku bi a oyare da ho no. Achire. Wonyi nara ye. Na ne hote den. Osebo nsu. Onyame adom afi de ne hu ye kura. O se bia wo beyi no na wotwe reba no mu. Meni aferi kohyia wo ho. O se ochia wo. Achire. Meje na so. Ano so besra yen ache. Osebo nsu. So unya ko sra hagwa no so. Achire. You. Mekoi. Mikohyia anama eye na yefe. Ma achi obi chi na ma ebedi na dwufen. Na ma aho obi nso a wochina mede beye nkwan. Osebo nsu. Ochina mumde me pa akukɔ nam. Nti ochina nopa kai me na me ma osi de bi nka edidi sika no ho na wudi bi ato akukɔ. Achire. Wadamfo akwawu abeka wa achi. Okɔ ya nchekra na wo bai. Osebo nsu. One hina na ebai. Achire. One papa kwa oni bi a wisi oye mo adamfo no na ebai. Osebo nsu. Na wo se den. Achire. Wanka hwe. Akwawu amom no se bia obesanga baby o. Osebo nsu. Achire. Gua home bra. Asemben. Osebo nsu. Enye hwe. Obre na mabre. Achire. Se wo be brara. Wo pon adwuma wo mafie ntem. Ochin na ukochin. Mereba. Merekwahwe ma ye waduan no ntem na eye me se enye obre nko na wabre. Okomo so de wo. Osebo nsu. Papa kwawuni akwawu ane no beka ma echi yi nyu biara sai papa mpedu a. Mekope ne hobesia sidi ahanan a wo ma sidi ahansia no. Me share no abosumi nsia. Nene na wotwe a abosumi nsia no dui. Meje me di sai oba iso rebeje ni sika. Me hu so na me pon adwuma no manu fie ntem. Sabri sidi ahansia de mekofa no he. Sese di ato ne ye den. Ejampadu sidi ahenu no nkamfu a. Mentua kente ahodo a meye ne ka. Apon ni nkonwan so sara. Damfo a opa mentade no nso mentua no ka menwi. Sika dwumfo a ofi osu no nso aka ni sika beye sidi aduasa. Osram ye didumien nso sika aka me ho ara ne ne ayedididi. Asamfoforo biara bebomu a ebe to fere. Onipa na wadi amia seyi. Woso atudura wonom taa. Minkofa bie ba ko menome. Se menyama ko free dada. Yebeye no den. Obarima kwa amejankuma na oka na semsi. Yeti mpoano yi na yeti anwemu.
Okofa nsa betu ano. Ochim radio no to so na otranse nom ne nsa. Obi bwago. Osebo nsu. Ame. Abranti bi bem. Mensa. Owura majo. Osebo nsu. Ya henewa. Mensa. Mihu wache. Mpo mwe. Mensa. Onyame oho. Osebo nsu. Transe na boa me mensa yi nom. Mensa. Meda wase. Nanso na nsa yi mejai kakra. Osebo nsu. Wampa. Wode impanyi kan se obi ntua na kono de inwuyi wonte. Wie. Hade boko. Mensa. Mensu minkra boni bi. Mabeka mo echi bebru mpenge biesa. Meba na wukọ adwuma na wo yire nso ni ho. Na yo srami de etoso du mien. Bre esese wudi tua radio ka na atwam na wotwene ne. Enti wasoma me se me mefa wo radio adaka no. Osebo nsu. Eyi nti na wabeka yen echi yi. Eyi de mumma na nsa bi mfa so na mensisi mensase na menhwe se menya besia bi ma betua moka na. Mensa. Debi. Owura bonsu. Eri nye yesa. Osebo nsu. Ende fakwe na misisi mensase na menya meba ma betua ho ka no nyina na mabije. Mensa sori koma adaka no so. Mensa. Wie ende me kwansa. Osebo nsu. Yo. Dueni nyuni yo. Mensa fiedi ko adaka no hye ni motuam. Fa kopo ne tuetu onipa asododo. Achre bemu. Achre. Kofi. No owura no wahi. Osebo nsu. Oko. Achre. Na fa ahe na menhu ni yi. Na den radio ne jai kasa. Odang ne ni hwe ne radio no si no. Na radio no wahi. Osebo nsu. Damfo no de rekwa kwesiesu naba. Eye mi se bibia se wo. Saa, ade awie nyina na ano dem ya. Eyi de wo na wuse ntia. Obi bwago. Ame. Opoku shenmu. Opoku era majo. Owura bonsu majo. Achre bonsu. Ye ewura. Ye omeni. Achre. Papa carpenter. Egwa wo ho. Opoku transe. Osebo nsu. Akura. Dueni nyuni. Opoku. Ye mu. Achre. Women mwe. Opoku. Onyame adomboko. Achre fiedi. Osebo nsu. Akura. Jama wadi ninti na wonam yi. Opoku. Eyi de se wonim de dawo. Neema meye me ma woni nyina ye sidi aduokron. Watua mu sidi aduoson anum. Nti aka sidi dunum. Eno wo hye me osram biako. Me bade biara wo hye me da. Nso wode woda no nuda. Nede fama me na menko. Me mpe kasa biara. Osebo nsu. Akura. Tobo asena kasa brewo. Opoku. Wo mpe kasa de nenga famisi kama me na menko. Osebo nsu. Carpenter. Wuchare ni. Nede no kwasem na yede. Meri nya. Enti tobo asiara kusi osram ye wi. Opoku. De biara wo hye osram awie na nso wo nko ne wo sram. Enu na awie da. Wofa. Eri nye ye. Me badeyi. Bosu tia de kura wo ma me bida. Wanu hunu ara na wode pambusiefo. Wuse wu ni sika. Enso mebede biara na wusi nsa ho. Achre besen kopiam. Osebo nsu. Nti moda so te kokomlemle. Opoku. Yi uye da so wo ara. Osebo nsu. Wo yire da so chene krakro no. Opoku. Oguso. Achre betwam kwadiwo. Osebo nsu. Carpenter. Mi se to bo ase ara kosi osram ye wi. Opoku. Eno de eri nye ye. Osebo nsu. Eri nye ye ni ebeye no den. Opoku. Yebeye no bribi. Ni ameye ni se meta sinkonwa ye bien mako. Na osram ye wi wodi mi sika bremi a wabefa wade. Osebo nsu. Omeni se na wo ye mi se yi. Enye bribi. Taseko. Opoku sori yi nkonwa no mu ate no. Oma ekonwa biako so fi edi. Achre be mu no opoku di na echi be ma ekonwa a etoso ebien no so. Achre. Kofi. Na wadi nkonwa no kohe. Osebo nsu. Ehu ase kakra nti mi se carpenter nkotwi hu na onka ho aduru foforo. Opoku dan nani kohwe osebo nsu anim na odi ekonwa no fi edi. Yo, aha na henkansem ne besi ne.
Eya che wadwen fansam ye asisi ho wo adwenkyerɛ bia ho. Kai se obe like isini. Efe fam na wonamfonom no wonso wonhwɛ bi. Da ye be hia bio no ye de ofan etoso anan, ahwede etoso abien na ebeto aso. Nti ye mfansi hey. Makramo.